19 to say the Amasanto Cobia de kind of kind, Ghana and mine near Bibring Nani or Hosabre. Yan share a brass, 70 a border tosso duba kutuchu, near a border tosso do 9, the Quasiadano, Seni and 70 ne Adesha Hudo, the Omonso Ekika a found. Inti ya shase dia mpanyufo bebre ana moayem hwehwe ene sinisi kono omochro madwen efa senie sade eyarehwo ya shase efri yankasangasa enre ya oginidin ewo sekrom obedepon bede sakode boyi ne nsema okuchire edugu abefo ntentan so se utimu se odupon pa ana etutu a bebre nyina no ewo se yewo arehwo munti yakwa utimu se sakode na ne rahu yie pa odensem ahodo etudwa enyo no nkwa mpanyifo bebre ana ekeka nsem fro efa ho a oyi sakode a omonso ko Twitter ne mmia kana omonso ekre omo adwen na ebi eye onunyanfo Roxen Nelson defiamepo onunyanfo her South Dai ene adehye ewo ho okra na yare hosempa de etimi asie na Ghana for do eware ho mti sakode nsem okaye ewo social media and to say rest wo papa a true star of Africa has fallen Apostle Safo kantanka no de ne mfoni eto ho ye to aso edia mpanyifo bebre semeka ne ya santo asante amasanto animsek a former national film authority no di makote no hopa no se papa yi baby wa me pii ono nsusu mu se papa yi be China anka na maya hodo aka we kan no kan 7th May ansa na assembly sintis a course no sa hye biem e de kai Ghana for se yankra nsuruma ne mu eyi kra sanso ana mpanyifo ahodo atro madwen afa ho hene ba Safo and the Bastard Boys enim na ode to ho se senior assembly ne ya no obesre se Bastard Boy mudwumadi omo prapra kromo ema bibia e command sabedie e wo se omo koma ho jim kaka if is niema nhida ntwayi so di ponse pa betimi atutu brofo troyo say Safo kantanka emeritus Safo kantanka was not merely an individual but he was and remains a shining example of selflessness, a beacon of hope and a paragon of volunteerism. May we meet again, Grandpa. Outimo se eye arehopa. Afin so mpanyifo akasa Dr. Mamudu Baumia former MPP flag bearer or her so besa general MPP amajo komite tuja ne de tentente wa hane se na rehopa ensem ya koso na oyobia na ochen sofo oyobia na oye obia oboa Ghana chichu ene mpuntudwuma ene mfididwuma yimu a kamia se bebia na okọ ne hobia na ye ba ne nsema wa watu na odishia nenti ogina one na busua na mu ema Christo Safo ene Ghana nyina no yakwa we ne nsema Dr. Mamudu Baumia or the two social media or the apostle in phone so to ho for Roxen Nelson Dafiama komeka chero say or ye South Dai MP on the jina ma de share ho nso chere say Apostle Safo what a terrible news it abro for kasem che say asema ya re ho pa ndie na o si onunyan for adwo Safo a or ye ne ba atwetwe nkomo no ye former Domeko Benya MP atwetwe nkomo na wo we de yapa if so you be a ne kasem no towering legacy I just modern more else so e ware pa and rate me ye Emma ebibri acheso no so de nsem eto abefo ntentan so Emma Ghana fo nyina yakọ ye kọ ye nimdia na etitre bibri ana guso a omo etwomadwenti ha no unse KSM onzo bano eyensenkwa e Ghana ha tutu ne de ye no professionalism anase ye nnwuma kwa hodo no odi makote ne bafokasem no de atudwa se enye esuban a anka kantanka hyen e wo se ankasa bre agi bia nti Ghana fo so a yesu sa bre die yankasa yejejirije ensem yi ene ensem aka na adehye o magidin o Ghana mamu anyomtofo mo mutwasini ne o maka ede tudwa wo bra emeritus efremu na dodo na neguso e wo montia TikTok ne de aka dwaso die obekono bebre kwa nanso arahosem ne se yensroma honam fam no sabede onka ye ho ebiem